too much so any yamasha for any other phone na aquaba. Putupru amanebo SF Teki. Ababeto yapuno so efa abrante Christian Atsu ensensem ne ho. Na ansa na mede putupru amanebo ne eba besomo ma menkai adofo ene etiefo na se mentwe mo adwene anase ye nyina ye nimsem se na wotwe pepeni ena breche kese na torenchem a ehu na eya na areho eto omai Teki enam so ema abrante Christian Atsu a wono enkane na wosi akan edema Ghana Blaster no aso esesi akan emre bi edema Newcastle ene Chelsea se brode de akopie mu Teki a odi ne nkwi wo ho ena fofia nto ata no adware abama ye nya ne ntie se edan akwa kodwire gu ne so ma se bra me no kasai ye hwehwa abrante ne baabi a ye hu no na asemi beto odwane ebo my Ghana pusa na titiru Christian Atsu abusua de na omo wa arehuo mu pa ene atete mu na o Christian Atsu enkomode mu a too much ye de beso mo efiri kese ne so se baabi a wakwakwasha ne de abusua ebeye den agese ototorobo nso Nyankopon obo nso ba awia no oye ensenkyereni ebi na eguso adi ho nkomo ne adi ho abobo e we adwumade yi eso na amanebo ne beto odwa se ye hu abrante Christian Atsu e de nakwakopiem e wa yaresabia e ma Ghana fododo na na abusua e boje so eto aye yinwom na wo anigye mu pa se omoda Nyankopon ase se abrante no atumi asaba enkomo ebiem na ewo mu ana nadamfo na wone no esi akan ewo Ghana Blaster mu eye abrante wakasu e de beto odwa kire se enseme enam abontesi ehu Christian Atsu de nakwakoto yaresabia no enya de anokure bia ewo mu ogina asumpo e de afutuo esa akoma nsenkyerofo e ka kire my Ghana nyina se omo bibi yesa abre ya omo mompa ye mu oden enfama abrante Christian Atsu se de be ya rescue team e woteki no ebetumi ayo mafamu de na omatumi ehu baabi a abrante no ehye na yeguso aye watwe mu na no meme na etwa mu yi e na ne yiri dofo a woye broni a wote UK brochime mu eso ne senkyerofo twetwe enkomo ne nsem a wo kanyina ne se wono de owogidie mapa na nya de ne gidie ehihim kra se the Bible kan se wogidie te se na biaba anke be kasa ma mepo atutu afiri soro enti ye Christian Atsu eyire kire se woni ne gidie no okura ne mudie mu enya de wo pa ba no ndo owogidie mapapa se ni kru no edra so tia se de tie bia no ni kru dofo esaba be kan nsa ebiemu na asemi kura beto odwa na sa Ghana fo hu se sa na Atsu na nya ono nkwa na mo na omo eye ntafo nam so ma ne nua ba so be kasa ya wo kire se wanti ne nua be ma ne pa de enya de woda obetumi ada ebise arewa hye ne kra so emma na ebre ne gisem beto odwa se ensa aka abrante yi eye too much ye chebo modi abopine abusua ene abusua etwetwe enkomo na wo hwe anigye ne siria na ewo mafunu mu ene omanima na eso makoma atom yen papa anche bia ene yesate asenfofroi na too much ye chia fatu ye ho so se ne ebeto fom bia wo Christian Atsu ensensem no yere ba be somo enti ye bomamane esa wo ye fidi kese esu se Teki eye rescue team no ede ba be todwa wo mo kire se baabi a edru ne de anidaso ya asa omabemu eye ebu efise baabi a Christian Atsu akwakɔhye no wo mu enyi ni se mpo so mu hu na obetena se ewo nkoma na nipa biara wo hye baabi poten Christian Atsu wo no enya de yeyi na osa eba betena enkomu biem asemi beto odwa na Ghana fo de dodo na chese abrante Christian Atsu ade a waye de ama my Ghana no eye ni so na efe na my konkro Ghana ewo nkai dumbi ede ma no titiriu ene amobrofo wona ogu afiase wona woni binyanka ne awusia omu nyina aguso a esufre ototobo nso Nyankopon se obehu abrante yi emmobo na abusia putupro amanebo a abeka yensa ne se Teki for esada betudwa omu kire se eye 9 floor na abrante Christian Atsu ewa enanso ma asase wo so ne esiye no omanya popuye bi ni shoe bi na sabre ne na ehye no no omahu shoe no na so body ne de sesebra me ne wo kasai enya de a omahu body no na ntino omugusu a omunya fa matudwa se wo so da so tiase no ene de omunya nche no omu chese ne mpabo a na ehye ne sabre a atorenche no esiye no empabo ne de omunsa aka enti ebetumi abase ye behu abrante Christian Atsu na wotiase ana se watina nanom ewo ense do na so de dodo na eka
de omai konkro Ghana ye kan de Christian Atsu abusua kan de ne yire dofo e kan nyina ne se ye de enya de ya bamu ebuo na e wogidie ne arehemu ne ahotosoro se ese de onya odo ene tema e de ma wona woni bie mobrofo ene ehiafo ne ewusua no Nyankopon so ebetumi akai no ebise mpempi na asase wuso bi se esi a ebinum timi hya asase na se bosome na omu enfiri mu ana se omu ntina nanom e wonse do enti omai Ghana Christian Atsu abusua ye gusua ye kura ye mudie mu e wogidie ne ahotosoro se de etie bia no Nyankopon ebe hye ne di konkro ne nonyam enti abusua wo hwemfo ni ye da haka makama ya eye Christian Atsu ni nua be ma ne manager wo mu da su gina baby potia South Renchem ne esi ye no a wo mu hwe se enya de wo mu je ma home mpo ana se wo mu num ensuo wo mu gina wo na so ntenten ama rescue team ne hu se o ma hwere nipa kese pa ana se o ma hwere de hye bia oda o makoma so enti wo mo modin bia se baby biara Christian Atsu ehye no o mu enyi ne mra na enigisem ene ahotoso me wo e wo sa amanebo ya me de sumo tu magie echinim se ebre ye hu Christian Atsu mpaboa ne de ene da so betumi a wo ho se abrante no wie be enkodu fiada de na nyame nkonkro ahye ne de konkro na onyam ne ye hwehwe no na nu sese de etie bia no Nyankopon ebe hye ne ho enonyam tabusua putupru amanebo a ebeto ya pro so tu magie eno ena mo somfo na efiasewa makinkan ede adamu abusua makramo. Tonight his name shall be called wonderful. Oh, wonderful. Very simple church. Wonderful. His name shall be called. His name shall be called wonderful. Tonight we give him glory. His name shall be called wonderful. His name shall be called You deserve all of our worship.